93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. You've done it before, you will do it again and again and again and again. And now for you saying you for me wine. Na minim se many does was on your cobra boa. Many tono senko beka Jesus, you are the name above all names, the Lord of heaven and earth, King of all kings, Elohim, Most High God, mighty warrior, captain of the Lord's host. You are the commander of the armies of heaven, who has no equal, who cannot lose, and you are by our side. All power is yours. Sovereign God, my Father, I confess Jesus as my Savior and Lord. I am in Christ, redeemed by his sacrifice on the cross, cleansed and clothed in his righteousness. I do not presume my safety. I step internationally and intentionally into the protection of the blood of the worthy Lamb of God. I plead the mighty name of our Lord Jesus Christ over all of my life, all my family, all my possessions, all my listeners, and the entire crew, our job, our businesses, our ministry, our marriages, our family, and the country, and the people in my personal and spiritual jurisdiction. The blood of the spotless Lamb of God is my shield of protection from the destructive intent of the enemy. Jesus has given me legitimate authority to tread on all the power of the enemy this morning, and nothing shall injure me.
Because of the cross of Jesus, the devil has no place in me, no power, dominion, or authority over me. I overcome him by the victory of the blood of Jesus. He has no unsettled claims, nor effectual assignments against me. I stand or ignorance. I refuse his accusations and condemnation, because all my sins and guilt are nailed to the cross. I refuse the enemy's tactics of fear and intimidation. My weapons through God are mighty to pull down enemy strongholds. In the name of Jesus, in his authority, by his blood, according to his word, in the power of the Holy Spirit, I pull down every stronghold of the enemy in my life. I resist everything that exalts itself against knowing God and obeying his will. He overcome the enemy by the blood of the Lamb and by the word of our testimony. I claim the perfect freedom of Jesus. I receive all the fullness the Holy Spirit living in me. I yield all myself to all of God. I plead your kingdom come, your will be done in our life, in my life, as it is in heaven this day. I stand in all the victory that is in Christ Jesus, in whose precious name I pray this morning. Hallelujah. Of course, it is yet another beautiful, brand new Friday morning. It is a freaky, funky Friday as well. And I don't pay a GD send me out of God has done it for me, and he will surely do it for you as well. Shabba! We have a testimony to share. We have a testimony. We are just waiting for that appointed time. That time. And then we will trumpet what God has done in our lives, where we started and where we have gotten to and where we are heading towards to. It is the 19th day of November 2021. And kakranka rade de yeko. Yere so chire so sade ongu yanima se. Na dumura no obehwe yenso na ode yen akwa koduru bo asase ne so. Aropai utie mi amedika bompaye. Masre rade on your behalf. So onko so a na onka wo ho. Awurade adom nko so anya kase mfa ma wo. Nenya gidie se. Yere so chire so sade. Wona wotena otwadi ampon ne nwunu na se no. Enya de a wo mwani mu begu aseda. Yere so chire so sade. Abrabo yi mu, aware ani mu, adwuma ni mu, Awurade onwu ani mu aseda. Etoda bia yes. Ebetimi looking very crooked. In fact, sometimes you will see it to be said, it has become hopelessness. Abrabona baba ye de ba de hopelessness. And that's what nim utu ani entoba biara. But I have come this morning to tell you, I have come this morning just to ginger your spirit, just to let you know that a year so chile so sad dang Ewurade ongu ani maseda. You will surely have a testimony and you will share with the whole wide world for them to see how good our God is, and it will also inure into the glorification of our Lord Jesus Christ, our Savior. Come on. Nanso Ewurade.
Come on. Hey. Da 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 da. Dun dun da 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 da. Ah. Come on. I don't see Sunny at the basic education certificate examination. Ebe query ye ne. BEC in Soheno. And then a BBA air query. And into what we're going to do this morning is to speak into the life of our children who are completing their JHS this morning. We are going to speak into their lives and we trust God. Ewurade bedan nneema. Ewurade be man kunimdi adi wo machi. Ewurade makwada bia enwuda. Ewurade makwada bia ho masem. Akwada bia wo tworo BEC anopai. Obetwura wie, obenya nkwa atena ase. Atwene nsohwe no. Ehu nsunsanso. Ensunsanso ne ba e de anije beba. E de nkonimdi beba. Na omo besa twaso. They are not stopping. They are not stopping. That is exactly what we're going to do. We're going to speak into the lives of our people. We're going to speak into the life of the students. We're going to speak into the life of our children. Oma kahubi and into no kasegu ma braboso. Ewrade de to me e dia say and touch the muscle and into the ebe can be a year juma. And I am a living testimony. I will one day share some of the stories and the testimonies with you. It will encourage you. And I say, you believe in God, you continue to do that. So, as usual, privileged to speak on behalf of one of the solid production team in town. In fact, a Puyaman Temo and an important open social, political, current affairs talk show. We say it as it is, without fear or favor. A matching live on Ahenkai 93.3 FM. Ajempa in Kofi Mensah being the lead producer. Kobike Kano Kwame Sant, Ahenkai executive producer. Omunyina chiame Miding Obuoba Ofori Amanfo Endra and omdi ba kone de ba ye. See you are the commander general. Commander general. Lava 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 boom duru. And I be some senti commander general na mo de e ho title de aba no. Na ansuro jane ye ne den. O say e ansuro jane de da so ho. Me se mate. And into the commander general ansuro jaba ko amaka. Ye be ko so aka no kre no sa de tie no. Ye kana so so nti ase a. Ye hwe wani mu din. Yes ya dwan ye dwen. Amanga. Kire me ense e. Jama. And I don't pay you sense in Konyan 7 dollars to be brave. When Mr. Speaker of Parliament to our Directive Minister for Roads and Highways. Yeramu Akwanta say, hey, Terminator. Nyabutre. Terminator Nyabutre. Nyabutre. Road tolls no a waka kire wo marante na wo maba wa ne se wo munyaage no. Na wo emra be na wugina so. Emra be na wugina so. Munya Terminator. Abamba be some country say yesterday. La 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 da di da di da. Break it down. Come on. I don't see no prayer bedding commodity afar and semono ho. Terminator yet no say nyabotre. You ever heard the moon come on now? Still on the 2022 budget here and now oswafo hwe sikasam so de koto o mayimra shebe fie no yeguso ayedo so mu
Anɔpa so yɛbɛfa ne fa bi ɛyɛ the electronic transaction levy yɛtwa ne tia frɛ ne sɛ e-levy no a wɔde aba no wonim sɛ Ghana ban gips krampo yɛ wɔn adwene sɛ wɔn hwɛ kwan a yɛn nyinaa bɛfa so ne akɔ cashless system anaasɛ cashless economy okɔtɔ ade a wonhyɛ da nsuo sika mu bag mu dɔntwɔn okɔ hia ɔsɛ mɛ kɔ akɔtɔ cement ɔmo yɛ ne sɛ nkɛ yɛkɔ cashless ɛti nka biribia yɛde internet ne ɛbɛdi agorɔ na internet yɛde bɛdi agorɔ no yɛsi aburo nkuma egu nhyirane na ɛte kuma kwaduo na ɛbɛso abiribira mobile money kakakora a yɛyɛ no ɛna mo akɔfa atwam ne toɔ de abɛto so sɛ bam na yɛde cashless bɛyɛ adwuma no deɛ ɛyɛ saa transactions ne nko an yɛde ba bɛyɛ adwuma nti yɛbisɛ na no pɛ sɛ saa agenda no ahoɔden da so wɔ mu ana yɛbɛdi nkɔmɔ ɛna sɛ na bidi kanka kyerɛ wɔn ɛna BC nsɔhwɛ no ɛno so ɛkɔ awieyɛ ɛne nti yɛne mpanimfoɔ a wɔn ɛka bi ɛwɔ mu ɛbɛbɔ nkɔmɔ ma wɔn atu yɛ mmeranteɛ ne yɛ mmabaawa ne fo and wonim sɛ wokɔ senior high schools no a ɔmo so ɔmo twerɛ nsɔhwɛ ne wie saa bɔnsɛ bi sɛ dan bi yɛ wei anɔpɛ yɛ no ɔmo bɛkasa wowie JHS ana wonwie hwee wɔ abrabɔ mu tie me yɛsɛ wowie JHS ya wonwie hwee wɔ abrabɔ mu ate ɔmo awie university kura ehunu ɔmo ho ano na wo JHS masa yɛ study come on come on ɔmɛsan fa wate na ade nyabotere na menkonkofa ewiem bɔbrɛ nsɛm fa mo mansan sana watoa wo nsɛm no so nti abusua ene efiada sɛ na medical ka kyerɛ no November bosom ne de to so edu enkron na sei ene ewiem bɔbrɛ fitia no pɛ kɔpem anwumre no esi etie anɔpɛ yi papa ni a yɛta kɔ no hɔ no mo no wasan de amane yɛn se yɛmfa ntum nyina mo anim sɛ ɛnɛ awia ɛbɛtwe ne tia anɔpɛ yi awia bɛtwe ne tia anɔpɛ yi ɛtwe ne tia anɔpɛ yi ɔbɛn sɛ dɛdɛ ne ho saa na yɛnya duru awia bere mu aprɛmo awia no bɛhyɛ da sɛnea naano ɛnɛ ne nansa ɔbɔɔyɛ no wei nso so ɔbɛsan bɔ saa pɛpɛɛpɛ na wei ne deɛ ɔbɛto ne bo na wanante nkakra na ɛbɔ kenkenka na ɛbɔ awia no bɛhyɛ da dandan ne ho na sɛ naano metu apampam storefoɔ ne fo ɛnɛ metu yɛ nyinaa yɛ fo wohwɛ na wopɛ sakora yie bebree a wopia no apɛkya hyɛ san sɛ ɛnɛ nso so ɔmo kyerɛ sɛ awia no ano bɛyɛ den paa awia no ano bɛyɛ den ɛbɛpo sankrɔfoɔ apampamu a ɛnya sɛnketewa ɛne nti ɛyɛ no wahwɛ kwan a bɛfa sɛ ɔbɛtoto nneɛma na yɛkɔ anwumere mu a na ewie mu ahyɛ ase ayɛ sɛ deɛ ɛdwoɔ no nti ɛnɛ no ewie mu bɔbrɛ nsɛm mo a mutie mi ɔfo ase ayire bi ne ne mpɔtam asene man so across so ɔdan boabo ne pɔtam ha babia saa ewie mu bɔbrɛ yi ɛbɛto afa mo hɔ ɛne nti ya no mahwɛ kwan a mbɛfa so a mbɛtoto mo nneɛma meda ase bebree afei fa Bible no medical culture so bɔfoɔ no ɔbaa na anɔpɛ yi sɛ we should speak into the lives of our children yɛn BEC graduates no a wɔn ba abɔnten no ɔsɛ we should speak into their lives yɛnka enhyira nsɛm nto ɔmo abrabɔ so ɔmo bɛ wini ɔmo bɛ di nkonim ɛnsɔre na ɔmo twɛ na ɔmo bɛ di nkonim ade wura fi ana ɛna no Paul ka asɛm bi ɔsɛ mirika ne matu ɔkopa ne mako awie akadeɛ ba deɛ enkonimdie abotire nso firi hefa emfiri nipa hɔ enkonimdie abotire firi asafo awurade hɔ ɛde nti na no pɛ yi sɛ ɔba kɔtwerɛ BC ni bia ensama ya na etasisie ensɔre no ɛho akoliki nti yɛtwam no ɛnɛ wo Yesu diri mu yɛ kasa sɛ nyame ma wo ba ne ka ho nti ensɔre ne yɛntwamu da maame ne wante wo dia yɛ gyina yie mɛsan ka biem na bia wo Bible no fa kɔ Jeremiah chapter 29 we are reading from the verse 11 down. Oba kunsu betumi abie Isaiah 53 the verse 11.
me se wo ba no nso hwani a wo kotro bi si wo nso hwani yentwamu nne yentwamu kyena wo be passe Mami biti fie se wa nsa na akotro wuti we die na wunim madam nso so die na wunim Kaba akola ne bedi nkonim na eye nimonyam e na ode be sabusua no obenya scholarship wani na ya mami foni bi wo no mo a omo mpaye mpa nta omo machi sa mami foni nyine ne me hyamo mon kan sempa ngu mo ma bra boso akola ne di ya wadi ye akola na ni ya won so bebre yese kodo eye ma ne ebu aso ne keka enkwan so da akwantre esabinom na ode yetena ho enkrofo make sacrifices de ma omo ma se ne be yo omo ma be yeye ene hu so obi ba yeye a wo ka se oda ya na osori ye no yeye sacrifices bi akoso ne maami bi ne papa bi atigina ye a sacrifice de ama ne ba no e na na di ye ne wudi wani ehunu bie no so hu na akwan do na tafetafre wa no ho ene e mo meche ye ntuma meche ye mo e meche ye ntuma ne mo la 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 li kama obi be cha wo mo acha wo ntuma ente se wo awoba so ati ase eni ntina wo so wo bom paye ma wo ba ne di ye do do da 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 din da da dan do aba apena mudo na Bible say for I know the thoughts that I think toward you saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Na minimum o say na media minimum adwen ko madwene afa ho Awurade asem nie asumdwe adwene na enye bone samere mamo awiye pa ne anidaso. God is going to give someone listening to me this morning an expected end full of peace, victory, prosperity. Akwada no so na wo cho na Awurade be me na di nkonim obedi nkonim maame wo pewu mpewu papa wo pewu mpewu oba no me so obedi nkonim obenya scholarship Awurade be peja no obebie kwan to bebie kwan nie obebbo kwan to bebie kwan nie obi be fa kwala na to ne ho so na wo be hwe no akwala na bra bon sei after JHS ya wo cho so hwe na awie na bra bon sei da baby awudi na kwosese na bra bon sei ye kasa se nyame ma animguase enkan obia wabɔ ne tirim se on pesa kwada bi bedi ye akwada bia wo tro bi si ye ne awie obi bia wo ne maame fie ni papa fie a wabɔ ne tirim watena ase akanche watena ase aye nyankomade a wo kan sembɔne se akwala ya wie suku obetoa so amia hwe madam wonso so obetena ase adi nkyene amia hwe omu nyina be ko suku ne e woso okọ SS ne e wose okọ ekoko suansa no dwuma Awurade de ho mmoa de beba Awurade de ho mmoa e de beba me se Awurade ode e ho mmoa ode beba Awurade be ye wo kese Awurade be ye wo abrempon enkwada e kyerɔ nso ha wie ene e wo Ghana afanan ba biara Awurade be ye wo abrempon Awurade be ye wo abrempon obonefo ntumi mfane nsanto wo so obonefo ntumi mfane nsanto wo so ontumi nkasa ngu wo madwene mu ontumi nkyerɛ wo mo ne wo no pɛ Awurade be fa wo mo na ode wo mo aye ne wo no pɛ Awurade be hyira wo Awurade adom be dɔso omo be toa suku no so ne wo se osuansa no dwuma no wodi yie Awurade be bie kwan ma no wo be sua obedi yie na bomu
na ɔmo aba bɛto nnwom yi bi aka kyerɛ wiase sɛ ɔmo wɔ adansedie bi ɔmo bɛdi ahyɛ nyame din animuonyam. Come on, they will all come, they will all congregate and give a living testimony to the glorification of our Lord. You can bet. You see, you can bet, or you can mark it on the wall or anywhere. Set me can ha. Now boom. So what you say? Oframi Obuoba Ofori Amanfo. Yaba sore so near the sports. E dia beto aso. Mesre adumura. Se na dom ni ne humobro nkoso nya kese. Ne bambo no ommia mu. E wo ye mofra ne so. Obonefo ntumi mfa ne nsanka wom. Ontumi nse wom. Omo be ya abrempon. Omo be ya busua ni ti. Omo be hye busua na nimunyam. Omo nkonye nyem nkowo awo tantantan fa nim guase ye mre busua no. Awurade adom be doso. Adomura onkoso amutu yen so. Onhwe yen so aye ho maasem. Na ti ase se so obekoso anante awurade na kwan mu a. Obekoso atena ne nwunu na se a. Na nea wo kire wo no waya. Kai na hye ne nso se eyire so e kire so se den awurade ongu ani mu ase da. Eduru ba bi na uduru abrabo no mfimfini bunu ne mu na wotu ani na nto obi ani mu a eya asa asemi ya meta kan nso ka bi se awurade wasem se eyire so e kire